Maranatha. Maranatha. Maranatha.
Meda software ene asori mpanimfo asibebre. Sa platform we the mawa na wanya kwanya kese pa. Ani ji sempa e wom ne se ye de maw opene maw na wo genso a nyame israel na ese Awurade se. En asem kitua bi na mpese ye nche. Mejidi se nyame be kasa akyere me na wo nso beti Awurade ne. Ansa na no ye mompae. Awurade edon na du. Wakwa mpese mete wo ne. O maneti hoi omo pese omo te wo ne. Omo mozum so nyina ye krado twen wa asem. Awurade ye hu efri de ebekoso yi mu. Na ma honhom ne hye ma odimu nti amen. Amini adanse ketua bi nhye Awurade animu onyam. I don't know, me who baby I mention say free. Then so me share say free baby. Dey be make sense. Ya bro chire ha ya beto mu. Say oba na woni ma ndida yi a ya no wa semo emobo. Na so ena mabusia nyame de me beto mu nti eda bia manage na ese Awurade say Odofo pa me ka asem we na ahye wo nkran. Ebia na wonnim se sere a wo sere hwe obi anim na hye ni nkran. Ebia na wonnim se na bati a wo de wonsa to na hye ni nkran. Senka wonnim anka abekoso a no waye. Na menim se nyame be hyirawo emre abekoso aye ne sa na ese Awurade se. Ye ba ye de ye ti wura ye hwa ase ne ma be ye. Na maybe na me nurse ni dada anambaye enti na yesi ye hwekwan be fa so e be twere nsohwe no se mo hu nsohwe na America no aha me shani ma biase na mra me sha ase no abo 11:53 dada wansa na me sha ase enti mesrɛ mo pa ye adanse no nko aye 15 minutes mo ma na hamo de aka ne de nyame ho ne befiri aba enti de beko akosi bia ne yemfa ne saa enti mra me sha ase na menti omonka omonso atwera to ho no mo se emra ye be hye won krata ase ne ye hwehwe wo credential asa de free ba bia wo free ba eba no mu no enya emre bia memfrɛ won sa wo fra ebesan ede wakoto akire ni ahya ase foforo bio ye be ne dey se sa na omoka enti ebetie emre na omo hye ye no nso so apa ho enti me tena ho ahwe nkrofo yi sa omo ma mene ma yi nche oh well wo friends obi emfa se plan A anya plan B na abefa ne ye hye ne ma bi ase nenso dofo etoda ye ntwen Awurade eche omuka 6 weeks enya 6 months still na menti omunka na dakro me ba sorry na ya na meta ye po meta ni sofo hia na edi nkomo kakra nyame nhyira no da bia obia one ne yere enti mra sofo frɛ me ano se dan na ekosen na mse enko hwe o mente omunka omunso se ma ye mfrɛ me frɛ kra nso a enko asɛm a ɔkan ya ne se nyame beye hallelujah enti me de ko fie na ja meye de meye. That was Sabbath on the 20th of August. Enti Sunday naja me wo kitchen. Me se me pay kromo aduane kakra di. Na mra me guso a me prepare no
ana me hu se manya email nti me hwɛ me watch ne so na approval na me se die nie ɛhɔ ana me die America me kɔfa me phone no na state board no approve me registration say me take the NCLEX exam. Na odofo, are you ready for impact? Asoma mpese yen ka ne ma minyi hu kakra mfa me ha sei. Emra na matwen a na ema no na ade a masua nyina na ya de hunu bi ma me enti me totwene baabi. Ade en ya twen a mo me approve me enkotwere so ya me sua ye den. Enti se me sua kra wie na omo ka se kofie ye ma wo ntwra nso hwe na che se miti masai ne kwa ana mi jaya ade na mi sua ni nyina de to ho enti mra me nya approval na enema ye fofra ma me na ye se me san hyase bio na me ka se se me hu ya nka me ko so asuan sabre nka mawie se ya na wo twen bibi na emma ya koswa na koso. Hallelujah. Na dentia meka se nyame nhira sofo ni se ebribi a mehia papa we bia no wo se dan ye se nkunimdi aba de aka ne so bekwa akotwe na I know say you will make it. Can I say no me ahime because enye easy and so when the question be how to as uncle school that oh my God. Enti me free in chamber na make say dear na papa iwo hu I bribia you will make it, you will make it, I know you will pass. Aya momi enka enhyirasem enwu ye matiri so aya momi enhye afoforo den. Okay, nti me bookie date isua de ka na wotwe na date ne ye adru no me da baba basa bi na msoso na mahu se da bi ehu ahye me ma menye ready menko me anam ka ase meba afi de meboa anam tu share na I think say na nyame prepare me for something special. Enti me de me madance die ni esi ha no nyame adom emre ne son ye na me kwa akoteki exam no aja me ko me na me drive call ye do na ayem hihie wo honom nanso na me wa awurade mu ahotoso se enye de mi minimum nko na me kwa akoye ho nsohwe na nyame be kire kwan a enkunim de be fa so aba animonyam ka nyame din se on my first attempt me ko take exam no me enkunim de for na se awurade se last Sabbath sof mame ese mo no de ma yen wase wo kan wa asem kire awurade a forget about it jaimano ono na nitiso ono na akoma mu do he will take care of it. Enti me gidi se woni me kan bom adanya me asi de aka nyina so ye de ato nanim menim se ne bremu no enkunim de beba afi. Are you ready for impact? Look and sempa etri a eye edumienu no eye chapter bia manije ho bebre. I think say America kakra na me boabo me ho ne abeche nyame asem we may appreciate it more. Na ebo kokko bebre efa yesro akwantu a ye tue ho. So we have verse 1 ekokko pem 3 na ebo yen kokko efa nya atwom ho. Me stress e wokofia nya abotre na kenkan. Chapter 4 verse 4 sorry. Ekopem 7 no enso boyen kokko efa say yesro enipa eho. Na 8 ene 9 no nso 8 yefo say ensese ye power Kristo. Abribia ne ade nyina mu no eyese ye di ne ho adanse e kire afoforo. Na se ye power awurade a ewo nipa animu a enye den ma no se ono so be power yen wo abofo ne na eje anim. Awurade hu ya moboda afi 10 no ekoko pem 12 no nso ema ye honhom kronkron no eho
akwankyerɛ bɔne bia ebe honhom kronkron no Awurade emfa nkyɛ Awurade hu emoboda ne sɛopa sɛ okofia bɔmmɔden take your time na kenkan saa nneɛma wei nyinaa na nyame enti enkonimdie ebeba 13 ekopim 15 nso trend sɛ Yesu mpɛ sɛ oyi yɛ atɛn na wohwɛ 16 ekopim 21 na etuefo ɛwɔ adufuru pɛ ho ɔdefo bi a wanya ne ho na wahyehyɛ na yɛyɛdeɛ na hunyade bebree na ɔdampam na ɔka kyerɛ ne ho sɛ mekra afei de didi nanom esan sɛ wɔ bibie be take care of you for the rest of your life na Awurade ka kyerɛ ne sɛ ɔkwasea Meje wo kra na oni di no onom no afri wo nsam Awurade hu emoboda esre Awurade say mom you find yourself I was such a situation na 22 ekopim 31 no nso mayen kokobo sem fasuro ene achinyegye ho baby a mepese ye nche ho asempa 35 ekokopim 48 but ye be hwe 35 to 40 ne pe yenti Awurade asem Awurade asem se yemmo ya boso nti momma mo aboso na momma mo kanea enere na monye se nipa a wo twen dakro a wonwura befri ayefro ase aba na se oba na obebomu a wahini no ntentem nhyira ne nkoa no a owura no ba a obeto won se worewen nokre mesemo se obebo na boso na wama watena adidie na waba abesom no na se oba odasuo a etoso mienu ana miensamu a na obeto won saa ene ne nhyira ne won na munhunu ye se se efrewura nim donko a awifo beba anka wa metu ne danase anhyene mu enti 40 ne se enti monso munsiesie mu hunsie efri se dona munsusuo mu no onipa no ba ne beba hallelujah weye kokobosem kese a edemaye senka enim da Jesus Christ ebepia anka dane ba be approach a anka me no ye betoto ye niema yie nanso yenim ye memeda kwanhwefo ache ye mu bebre wa hanom a ye wo ye to asafunum ebi nso be join ye nanso ye nyina ye tu kwan baako ye tu kwan osoro kwan so na mibisa ensemfo amiensa pe maybe ebe boan pa atwen adwen si de pese ye che eho asem no so yie say ya na wu betu kwan a ahomboabo papen pa na ya utumi ye enti how well do you pack your for your journey na mibisa say eniema na wo pack wo sesa e de agu bag ni mu no e won sunsanso bi e wo wakwantuo na wutuo no mu ana enti so wakwantuo no e be successful ejina niema a wo be fa no so ana ye mudodo san ne ye wa ha no mu a ye tu kwan a ya yira kwan da na ye se ye san ye chi ye toto awai mu san ye chi ne ba ne be hu ba bia ye du ya na nke ye fa ye ka se da bia ha de em se nye ho a sai na ye ho a aya na u feel sen a time is coming I be realize say ya yira ye kwan no na aka echi there will be no more second chance yenya akwanya foforo bia bio ye be san e de make sa agani ni bio enti mra me bisa sansemfo yi menim se obeyi ano wo utrim na abeboa ho ama Yesu maye ayetoso mienu ye ho boaboa efa ya kwantu a yetuo ho eho abasem ewo tworo yi mu. Now I read the book of Matthew chapter 25 verse 1 to 13 na my parable efa mabunu edubi ho ensem. The Bible only say at the time the kingdom of heaven will be like 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom.
Na saa 10 virgins ya ye ka ho asɛm ye betimi de atoto ye ne ete ha yi nyinaa ye ho. Esan say ye train the second coming of Jesus Christ. Ono ne ayifukunu no, na ono ne ye train se obeba na obefa ne akodi na ensada. Ahomboa be ne ya ye di kohyia no. Bible no eka ekyerɛ sɛ ɛmaa ne mu duo no na enum bi ɛhɔ a ɔmo yɛ nyansafoɔ ana enum bi ɛwɔ hɔ no nso so na ɔmo yɛ sɛbe nkwasiafoɔ. Ɛna nyansafoɔ no ho hia yɛn bebree. Yɛbɛ spending much time ɛwɔ sɛbe nkwasiafoɔ no ho. Ɔmo ne yɛsɛ ɔmo. Na Bible ka sɛ saa ɛmaa yi ɔmo kɔ no ɔmo afɔ ɔmo bibia ɔmo afɔ ɔmo kanea nanso oil na egu kanea no mu no ɔmo anwene ɛnam sɛ no ɔmo nimbra ayifukuru no ibanti no ɔmo amfa spare one anhyɛ ɔmo ho. Significantly, you see the two classes represent people who profess to be waiting for the second coming of Christ. Mejidi say yen nyina ye fall within that category. Yen nyina ya crowd on ye twɛn emra Jesus Christ be pie e wɔ n'anim onyam mu. No aka sɛ, "Oh, ka kyerɛ bra. Wo bra yie. Pɛse ne enko ma agya hɔ. Ne enkodi de. Kamani bɛgye pa. Minim sɛ wɔn so ye bɔ wudi anko ani bɛgye pa. Na ahoboa bɛn ana yɛayɛ." I say the lamp represents the word of God. Enti yɛhra na saa ɛma eduni nyinaa no na obia enim nyame asɛm na obia no yamma no lamp enti ye kanis ye de ba yɛn personal terms mu a na kyerɛ sɛ ne ɛwɔ ha yɛte nyame asɛm na yɛtimi ɛka nyame asɛm no de na yɛ nyina yɛkura lamp na meboa. Nanso awerɛhosɛm ne sɛ kanea no ɔyɛ na egu kanea no mu no anyansafoɔ ne hu sɛ yenim dɔn a ɔbɛba. Ne sɛ nti yɛmfa bi nsi nkyɛn. Na sɛ deɛ wɔyɛ kanea no mu saa yɛtumi deɛ no agum na mmra yɛtwɛn ne mayɛ no sɛ obepie yɛn so a na wahu sɛ yɛda so ekura saa gidie no na wahu sɛ yɛda so ɛwɔ kanea no asrɛn ama man nyinaa ahu sɛ yes yɛyɛ agyenkwa no. Hallelujah. The 5 fools enam sɛ waammoa wɔn ho amfa bi ansi nkyɛn ti no ɔmo anya saa opportunity to meet the bridegroom. Enti sɛ wohwɛ Christ objectless na yɛma me white ɛde ma yɛn sɛ sabe ɔmo a na ɔmo yɛ nkwasiafoɔ no na ɔmo nyɛ nyaatwomfoɔ na ɔmo yɛ ɔmo a ɔmo gye nyame asɛm die paa sɛ dem ne wote ha yi na ɔmo nim nyame asɛm na ɔmo gyinam ɛma no korɛ no na sɛ obi ɛka no korɛ nso so a enipa no ɔmo kɔn da sɛ ɔmo bɛbɛn nipa no esan sɛ ɔmo hu one of their kind. Nanso awerɛhosɛm paa ne sɛ ɔmo amma ɔmo ho kwan ama honhom kronkron no amfa ɔmo anyɛ adwuma. Enti sɛ yɛhwɛ Galatians chapter 5 verse 22 a ɔse na honhom na ba ne bi ne deɛ Odo. How well do you love others? Enti san pa na wo fa so ede do afoforo. Enti odo su ni bi wo mu ni. Ana obi hu ade anya wo hu no oka kyerɛ wa no ada ne wotamfo yi. Enti odo su no ebi wo mu. Ana ye from panimfo afro. Oh, as opening, ya pesa afiwe die, anka akɔ treasury hɔ na akɔhwɛ o maye ya. Uhu ne sɛ ya di motive, enti wuntimi nya nyame adwuma ma ne nyeye. Enti ɔdɔ no ɛwɔ mu. Ana wo yɛ bɔne ne yɛ ka ne nipa ya wotamfo yi. Nominating committee nso ya na konkonsafo o. Enti sometimes obi timi ba bɛka kyerɛ opani sɛ akɔde. Sister we why ne bɔne ana? Yebo wudin pa de we a wo ye ne ho fa ne nsɛm o ka fa ho no onye ni pasiro no sɛ ɔdɔ su ɛwɔ mu a obɛte saa asɛm wei nanso enhyekiw. Hallelujah. Sɛ ɔdɔ su ɛwɔ mu a ɛnam sɛ na ɔyɛ Sabbath school superintendent
na ɔkaa sɛ obi mɛdi dwuma a wɔhwɛ w'anim kaa sɛ wɔnyɛ nti no ɔno nso ba bɛyɛ yɛ no wontua ne ka. Hallelujah. Awurade ɛhu yɛ mmɔbɔ. Joy. Na wa wote w'ani ngye da bia wayɛ w'ani mbo saa kyɛ sɛ w'ani mu nya akɔnnɔ. Enti enim sɛ joy anigyeɛ a yɛdan na die nso yɛ honhom na ba na coincidentally emra meyɛ m'adwene sɛ mɛka we ho asɛm. I didn't even know kra sɛ ne Sabbath school ni bɛhyia. So I was so happy. Na me appreciate it pa ye. Maybe na Awurade kasa kyerɛ me. Na me gidi sɛ ɔkasa kyerɛ wɔn so. Long suffering. Enti abodwokyerɛ pa ye wo bi. Asɛm ba ye to ye bo efam sɛ yɛ ɔyawo sɛ yɛ anidwo ye nya abotrɛ efam ekosi awie hwɛ Nyame nkunim de ɔde bɛma yɛ ana. Ye di hu fo. Awurade hu yɛ mɔbɔdaa. Enti the foolish virgins no mu nye nipa hunu bia keke no mu ya gidi 47 ne wa nanso because omo ho kwan ama hom kronkron na amfo mo anya adwuma enti no they were termed foolish. Sabi bia nka ho. Enti same no ya nhwe ya hu ye ne ya ntoto ya niema yi a wan hwe yi a emra agenkwa ne beba no ye nso so beka se ye sebe nkwasiafo. Na ye bra ye bre nyina ayekwa. Ene esen kan krofo yi o ma wa mu nke be yi bi. Enka ensan ya o mu nu mu a yeku o mu nka ya de nka ya afa hu anyimu ana. Let us prepare well for the second coming of Christ. Awa ya kwantu mu another thing I me pese ye nche ho ade pa ne say we have to focus. Sa wo boaboa ne ma nyina no wie na sa wo tu kwan na eye se wo focus. Ma wani ensi botaya esi wani so no ho eya na binum ka se Yesu nti obeba nka o mai. I'm sure say in a different version ya can be pain. We are not focusing. Ya say don a obeba ni de yenim even Jesus Christ mpo no nya dan wonim enti hwa ne ye say ya twe ya nisi so ne ye focus ye nhunu botaye no ne ye ma ya ni ensi so esan say wan hwe anu aba ne mpo frame abrante ye oda ho ye friend Samson. I'm sure say ye hu jata ne nyina ye nimu no Bible say emra yen wo no kra no ne ya hye ne ho nkom na hwe Israel fo abakọ say mu a ye ka so bi a Nazarite na oyo obi a ya consecrating a life amanya me adwuma na wateki vow say obey nyame adwuma sa nkrofo yi omugya omutirimi ma nifu pa a yenyie na ade ye fin de bia nso wonfa wonsa enka. Samson was chosen to be a Nazarite before he was born. Na along the journey na Nyankopon asiesie Samson ama botaya bi esanse na Philistine for Israel for so pa ye na nyame pese ofa ne so no de gye won. Na Samson akwantu mu no olusi focus. You heard Judges chapter 14 verse 16 to 17. Na obi betimi akan amaye twio se brofo ye betimi ateke ne sa. Judges 14 verse 16 to 17. Mhm. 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 Me pachoye fasi hwa Emra Samson ye na adwen so obeware no ohu oba bi a no ye Philistine enti o ka kire ne na agya se omo nkope ne ma no na onware no na mra aware ne hyehye ase no na ye se ye bodwa na afei ye nka ne se ye throw a feast ye nye party bi na mabu na wo honom no omo meka ne ho na nyina ye nyani na nani gie mu no ana Samson ema omo riddle bi say wa riddle yi wo betumi ayi ano no I have a special present for you.
may emphasis any riddle no so you can read the whole of Judges chapter 14. Now, as someone Samson Ekatra and said, na me na ni meja mpokra no men can same way saying ye day. And Tromo haven't given them any clue to that riddle. And the adenty na wo pesa me mfama knowing say eye won crofo ana me dia mo na me de ma wo mfa nkomo mo ana. Bebe say you focus. Hallelujah. Or say Obane Kachre Samson say, oh, you hate me. You don't really love me. Into Genesis. Emra, when you're 16, no. You have a friend, male friends, female friends. Oh, Janice, you don't love me. If you love me, then let me sleep with you. This happened to Samson. You are not the first of a kind. Focus. And to oba worry for, we young back at you say, hey, now they was say you, and I will couldn't be only in Yabomo. Now, who won't you be watching? Oh, you'll be watching what they coin. Mummy and focus you. Share. You don't love me. Pass my walker. Now, me no one can me basa me babe waro. And sembi oha and crofo edi asha omo anwa. They use it severally just to get to you. And to hear say sansem ni bi e ba oswa. Focus. Know when to say yes and when to say no. What say? You don't really love me. Samson to assure say wodomi. Me de minyi ni sa wodomi o. Na arehosem ne say, "Sa nkrofo we ba wa kwan mu a, omo be press o, ye be press well to the time a wo je wo ho a enye then you give up." Arade hu ye moboda. Was she cried the whole 7 days. 7 days na ye di beji ani, ye di throw ye party no. Sa obai a person obesu 7 days ni nyina just because or pay a clue to a riddle no de akwa command him crop for. Now areho sempe woman says so on the 7th day he finally told her because she continued to press him. A todabia yana and crofo ba ya kwan mu a omo show more or much love to us. To the extent say, omo kan sem bi tren ya, eya na ye nhunu say ya twen ho afiri ho. These people will keep on pressing. It might not be for 7 days. Ebetimi aye emfie bebre. Ye focus. Ye tu kwan. Asoro kwan. Baby aye ko ni ye nurie. Me and me ho kwan mo bia and divert your attention. E me enkoye bibia e din sunsun so boni bia bebre. For the wages of sin is death. Samson aware ba ko anye. Judges chapter 16 verse 15 to 17. Oba so no Delilah bana kwam. Philistine fo abonepa. Enti wo nkona ni abrante nkokasa se wadi enya ache. Kwahwe na brabo mma ye ni ehunu de ye befa so a ye benya no na afei ya kana hye na ya san di Israel for so. Delilah nso so oyeye. She tried. The first time Samson anka, the second time Samson anka, the third time or say verse 16 say with such nagging she prodded him day after day. Edabiada na ohye no so no o kan semi etwi no enti o te honom no the Bible say until he was sick to death of it. Na che say o paaba nyesa ansa na obepaaba na waye bibi ama kwan a yetu no a divert your attention no wa free botai no ho no. Remember say you have to focus.
Even Samson, who was chosen, who was professed, now woman in a near home come, near candy or babe yempono, or she has now. Yenya Momon in April. There's going to be such a day. Yesu beba. The mra Yesu beba no. Say ye mani free ye kwan so a ebeya rehosem amaye. Samson was going to die anyway. But I'm not sure say e kwan ya ofa so wu ye no saa kwan ne na nka obefa so awu. Momi entutu ya na mon ye. Na Awurade ba wa meto ye nse de etie. Na Awurade ba watimi aka kire say ye wise na ye nye foolish. Na Awurade ba ye nya chefa e wona hinenum bi. Hallelujah. Emra ye tu kwan, let's learn to be faithful. A story is told of Ruth and then Naomi. Emra Ruth ane Nira call Moab asase so. Now omo emma mema mienu. Omoko ware Ruth ane ninua ba Opa. Na Naomi de ne kunu ewuja no. Na chese waye widow nyesa. Okay. Ewomu a Ruth nsoso ane Opa almost kunu ewuja omo. No mu nyina ye treble widows. Okay. What's the moral of this story? Emre soin na Naomi anyantie se oh ni kuromu no nyame aba behwe won aduane abuso bibia ekoso na saa na ete de a aware a me ba ye mi wura ba beja me ha me mama ma me de omo ba enso aja me ha no enti ese me san machi na me kofie emra wo kofie no nense onum ye se omo bedi na chini nakọ na Israel amamre mu no se obi ware oba bema na se wo wu a se wo oba bema bi wu a ye de ne ma no na wo ware no na do time na o mi ka kire omo se look at me hwe me mfie madi impo se ne ya me nya bema na me ware na me ne wo a enti wo betimi atwen ama na nyini na wa ware na enti monko monsan monko mu fie bia na mo anya obi ama na somumu na mo sanya ware mo ani je bio. Still, almost a bit wachi. It got to a point where children mu ye children mo opaka say, okay, me de na nka mesom, then so say, esa me sign dia, me da wase, na emom nyame nya den ene wonko. Then so Ruth chapter 1 verse 16 to 18 say, Ruth eka trend say, ma ense me say me nya den men sign. Baby abeko bia na medi wachi na me ne wako na wo nyame a wosom no he will be my God. Now just say, oh, this story is very interesting. Nanka when your opportunity say obeko back into the world no akwa akohwede e wo honom ene wo chefa ewom, but he chose to be faithful by following and serving the in-law. Meneo enam Ruth ne faithfulness inti she became a descendant of Jesus Christ. Hallelujah. Na chance ya kwanto ayetuo no ese ye faithful in all ways anya say adwuma mu hanom de Ghana ni bia ni hanom obia enhunu machi enti no bra bia wo pe bia no na wo bo e ba hanom asemba kwa matepa atomitirim ni say ye pekasa Ghana for them kasa o I saw tena baby bi kura ni honom na emra wo twe ho afiri wo nkrofo ho akwa tena baby a obi ehu no. How faithful are you? Until bo bra bia keke just because obi anim wo honom ana. Our younger ones emra wo be college na wo nkwa akwa school mu honom no wo bo bra bia just because obi anim wo honom ana.
faithfulness ana Ruth eyema Naomi no okoso akoye faithful ewo ba bia okoye adwuma na enam so ema wonya awarepa na enam so ema Yesu Kristo efri na busuan mu na ba na ese Awurade say let's be faithful. Nyame ye bi ma yen kai no ye ni nyame do eho adanse enkyra foforo na nhye won kran na bri bia no won sua sade be ya ono nso be faithful. Ya kai se ebisa ye ho se ya tu kwan ayra pen akwantu obi oho a ye kwa nsese esan yachi. We've come a long way. Ya nantia ba ni aduru akire aka akra bi na de obeba no aba aka akra bi na Jesus Christ aba. Turning back will lead us into temptation. Turning back will lead us into trouble. Turning back abemi eref fibotaye no. Na me abofo mienu esi mu koi Sodom. Enam amuyesem a na ekoso wo honti. Na Nyankopon asoma won. Na wahya won se onko sei kuro no. Na mra woko no okohia abrantie e friend Lot. Bible say Lot enya omonim favor na obesoe no e woni fie. Emra obabesoe no could you imagine a host of people from Sodom H.A. Lord, bring those two men out. We want to sleep with them. The cheek of it. And to gaze him, the Sesha Seache. A man nyina botwi eko adanya nyame abofo aba oniani wonhu entino onyi won piomo ya hoho yekro mu ade saa ne hanom te yomu pie yenso ne omobeda na mra Lot enya wanim favor na wo pɛ sɛ obedwane afiri krom honom no abofo no ma won chance munko moye ni papa you don't deserve this monya nyame anim adom enti free hanom nko. Yes, Lord, ekɔhwehwɛ ne potential in-laws na ne mamienu yesi omo asiwa ama mema mienu mo mesne ne enko na nyame besai kroi bɔne a ɛkɔso ne dɔɔso. They thought he was joking. Enti wanhwɛ yi a obɔne bi ho kɔkɔ a obi bɛbɔ wo bɛdwen sɛ ɔne de ɔno onim hwe wɔ tete kwa. Wanhwɛ yi a obi bɛyi waten ɛwɔ bibi ho a na nkɛyɛ sɛ wotie asɛm na ɔka no na nso so wobɛdwen sɛ ɔne de wɔyɛ old model. At the end of the day, because of favor Lot enya ayenti na busua enya akwanya sɛ obenya nkwaje. Hallelujah. Na mra walk no, the instruction was simple, it was clear. Monko sa mo bia ntwene ni nyadan anhwe nachi. Turning back, according to Bible commentary, me read Emma White, as a turning back means that ye yield yama e wiase anigi sem ne afefe de ne ahurukasa ma yakoso. Enti ye de ye dane ani hwe ye chia ye na ne ntini sie nanso so no se ye twe ye ho efri nyame akwan so ne ye pese ye fa ye ne ayakwan so a ye be ko say ye marade hu ye maboda. At the end of the day, Lot edane ntini sie just because she turned back. Enti mra ye ko ye anim na ye ya ben botae no na enche na Yesu beba ne ebenya nkwaje no se ye san ye chifri nyame asem ho a yakra ebebre yakra bedi awreho na saa ogya no meneo yakra ebebre ewo marade hu ye moboda. Edon a yedru mu no bone sem bebre na ekoso eda bia da nipa wu. So me bisa say, have you ever taken a second
to think about the day you're going to die? What do you hoping? What be sounds hey, me currently say, me sorry ya na me minihwe na me wu a e de ne besi. Are you ready? Ye krom America hanom. Afi bia omo aye bo mu tu omo mu ebro nipa 20,000. COVID-19 eba 2,000 ebepem sa ebra kum nipa over 6 million. There came a time another kuye da sorry a chese yant kra no nanka America hay nanka nipa be 2,000 there just in a single day because of COVID-19. It could have been you. It could have been me. Yet say ewiye bremu a eda bia ka anya nkwanhia ebi wu yetwa binumo nan chese fatalities are accident ediban edosun ye. It can still be you. It can be me. You see, I see a beco and so ye befa and so so near Kuyakru Machan say a ferry shame. Have you ever thought? Emira Ethiopian airline A2 from Ethiopia, Addis Ababa, Airco, Kenya, Nairobi. Within just 6 minutes of the flight, a battery firma and nipe woman in a way. Have you thought about it? Emira would plane Munawo Kofi. Now we're near Jena plane Ishaki no Hokakra. William Shale, did you think of dying? And a stroke. You see, America Hanumonkwa, every 4 seconds, a nipa bako in a stroke. Sometimes who data ni say I am a weird kakra because okay, can seconds nibo manager say engineer drew so. Now every 3.5 minutes. Obi wu from stroke. Yansu yanamo yepe. Ene nyame aboye ho ban ama yete ha. Yem fall into COVID. Yem fall into road accident. Yem fall into air crashes. Yem fall into gunshots. Yem fall into stroke. Yem fall into any fatality. Aya dumbi na nyame de amaye. There's a second chance for us. And so, yes, Rosie Bill. And I say, a ye need Jesse Bill. Now, you take baby a word try and one share. Not woo Pierre Free Poa, woo nim so baconwa sayabano. Not as say, may no say, a bit to 2 years. Paul can assemble Philippians chapter 1 verse 21. Was saying, "Tis a metiasie, metiasie na me den, metime awurade na me wunso a eye mfaso de." Enti ebebo ye bra pepe se ne ebe ya, se mpo na nyame frɛ ya, ye de nsagu ebo a, oh ye funu be smile, na ye be hunu se ye tu kwan, esoro kwan so. Our mission is in progress. Hallelujah. Odafupa de ye bia yenim anya boni bia ne ye die ai nipa anitua nanso ene ye nyina nyame de beba atemu say ye papa say ye boni enti so say wu na me friend interim impact we are sure say yesu ba wu na so beba mfaso ama wo kina na anasa se ye tena simpo na waba betu yen se ye tiase a so ye setia ya setena ye womu na so beba mfaso adi sam ngoma no etri aduonu mienu enyi mudu baako ene du mienu se hwe mereba ntem na mikura maketua de bro bibia sede ni nyomate mene alpha ene omega o California chidifo no emfitiase ene ahyase enema ye nyina nyame de beba atemu
Inti odofopa. Me no yentu ye ho fo se enche Yesu beba. Yesu ama meto yen se etiase kra na obeba ni yewu obenya ne yen. We can never escape judgment. Inti, are we ready for that great day? Yaya crowd say Yesu pie enna yene no yebedi yebeto nsa adidi ana. Yaya crowd say nese wo pie na wo biebie ye nwoma no mu a yebeso nani. Yesre rade say obehu ye mobo na wama ne honhom kronkron no ahye ye ma. We can know the word of God, but without the Holy Spirit yen so any. The man home kronkron no ehye ye ma no yatie rade asem ye die rade asem so enam so yenya nkwagye. Awurade nhyira yen ewo ne de mu nti. Amen. Bonsem out their brain. Yedi ho fi pi yedi ho fo esan se ya mani afri ye kwan so. There is strong say tutu ya na mama yen. Amen. Afei me hunu ye na kan ye nyanyansa akoma. Amen. Ene dia wie ye ehia loads and tons of your Holy Spirit. Esro se hwie wo hom kronkron gu yen so. Afei ka wo ma ho
bɔ yɛn ho ban te w'anim ma yɛn brɛ w'aso ase ɛma yɛn kotosrɛ afei yɛde firi ne yɛfi ban mu ɛne yɛn kɔ ɛne yɛn mmra ɛne wo homeda nhyira bi ɛwɔ mu biara afei mfomsoɔ kyɛ ne hyira yɛn afei sɛdeɛ w'adom ne w'adɔ yɛ tie nti twerɛ yɛ din ɛwɔ wo nkwa nwoma no mu asankyɛ na wo pia yɛne wakɔ akɔdi dɛ a ɛnsa da wei ne adesrɛ wei ne mpaebɔ hyira soma yɛ wo din mu nti amen